Abusua entia yetati ene se Yero Asante hene yese Canada ontumi enkoho minyi Freddy sana ya ne yetati titi oni womo a sebi womanyo opportunity na anya platforms ahodo no omo tena so a de womo ka no tamfo ate wasem ene da bia na ye ka ho na mentini me bia se me hu video bi ekoso na masan atete se Yero Asante hene ebekọ Canada nyakopon ya doma June 16th to 20th June ningina World Cup ebekoso FIFA World Cup ebekoso June ya US ne Canada ne Mexico omo ejina mabo ama bibie etumi akoyie no Yero akopim wo no menam so ama Port Energy Group CEO Craig Latimer akopim ewo menhia kotokofie makocha Yero na botai omode ko no na yemienu dedi kan waste management no enema ye yusu akade ne enema ye yusu na ye waste no kwan be fa so a ye be san atumi ade dwuma biem ana ye be reuse no and na fin so beyond the World Cup business events it just say World Cup no echi no dwumadi ahodo ana say de Yero betumi aba abaye ade aboa no na watch say dwumadi bi ho no mo obekọ na womo akwa akodi dwumadie nyina so business summit bi okoye o Toronto hono ma ho asem so etu beto dwabusua na ansa na no yenkoi na yenkohwe video ni bi ye ba ebetiesi. I'm coming to Canada through your Canada Chamber, Ghana Commerce and all that. So obviously this should be one of the major topics that I would want to talk to you about. So the High Commissioner tells me you're also preparing to receive me there. And therefore, I look forward to meeting you, and I hope that this collaboration between Canada and Ghana would inure to the benefit mutually of all of us together. Abusuya TV video no na okohwe no enti said the yanko for Kano say Yero ntumi nko Canada no okoye boni bi wo ho na nsensem ni ade titiru ene yanom ya Ghana ye omo ye ho ye omo hi wo Ghana hanom say Yero aye no ho so yo hene wo bibia di adanse ye esanse wo hwe summit ya ebekoso ewo honom no a wo kire say eye business summit ya amaya man mu mpanimfo ahemfo ya womo akwadre ewo anim wo nimde ewo emuduro na ye frɛ wo mede wo aba wonum tie tumi ma sɛ obi asa na ye frɛ no ntie Yero kɔ Canada na wo kɔ summit ya se no na dɔm ahene so kɔ wamfia kɔ boabo ne ho na wo de ahisam abetena no abɛhoro Asante sɛ ɔmo de domunim kan no nti sesia de ye kɔ yenka emfa hwahwa ye nemum ne nsɛm wo social media nkɔfo ka na enim ni nyina so no eno na afei de yese we de Asante ne de oma ye se yenka ye bekọ na de wa transi a wo keka ye titin centrofo bi Ghana hanom transi tu futuro egu nkofo ani no ye kọ a ne esiwi a June they say is just around the corner enti se nya siwi a na chese obi ehu se sebi ni obi na eka nemum no we de yese woni filigadochi opekwa betumi etubo form na kwa hwe bi se Yero Asante hene kɔ summit no ase ama bibia etumi aye kamanti no nipa kɔ ye okɔ free me sansam de ba ya no okɔkɔche no anu hu so akodi bɔne bi no ewia na sa nipa no asan ba na obɛboa yen ama yetumi ahwe sa ensem no nti no wo yo hene bi anase panyini bi asabi na se wo yonku bi kɔ nanim mo ohene fufuro bi ekɔ nanim a na what tap into the blessings no emfa hisam nkeka nsem enim ene ade emfa ngu ne hu fia na se bibisa da bi eba sa no a na ama wo krompo no wahenie no aye bibia wo honom wo se woni gye se nipa kro no nyakopon wo ye no kase awie dada nya fe na obepe Ghana emu ahenie nyina mu panyini edi na ba ko ye me dekra no se wo se Ghana ene Canada yonkofa wankasa Asante ene Canada wo hunu enti ono ne tipo so da ye konkofo ma so kopem wo de bre Ghana nyina ema mo kwa mo hene so ne satumi so bi enti se nyamia ye kakraka sei na akoye hisam nya de na social media da ye me ye kra ne bloggers ni bi ene centrophobia gigidi mpanimfo ba ko bi me hu ye big platform kese ye pa Ghana hanom na wote so ekeka nsem ebi all in the name say enkofo ka anase se bi wotan tribalism ni ade ntino
na wo mo keka nsem no mo keka nsem ma edu ba bi kwampo no na nka nipa ya agye di edu ba bi na nka nipa ya agye di e wo san nsem no a ekoso no na so nyame adom sade esi etie no na ebre ne beso na ye hwese te saa anase ente saa entwamen kai wo se yera ne sankofa square Ghana fo bi e wo empatem onom no nipa be 10,000 kosi 15,000 ebe kwa kodi enkomo ahwe o masetena mu sade esi ekoso ensoso ewo honom na chese bibia atumi so ayekama Ghana fo ana asantefo ya ewo honom de mim so bia Asia na de won ba akokra ne se na no na me no obi di nkomo honom yesi abrochire ana Canada won kopi mu honom a wo mo wo ho nyina so mu ya asantefo isanse kotokohene na agidi honom ani mu duraduru ba bia enti no nipa ko no ye de ani kurampo a ukọ honom no o hia broni ne bisanse ofiri hene Ghana na o de Ashanti Kingdom no ehwahwa no obedu hanom a na obeye ne ho sede Onima Asante mo honom nyina yesi nipa be 90% wo Canada de ama brochia for na ba bia de esase kotokohene din na atra so obi anim so no nko no hene wo Ghana henti no obi ani broni din kita wo so anase omo obi akwanya bia no ni broni bia hia no obo na mane a na o de Asante ahwahwa no so ofra Asante o Ashanti Kingdom ni mu bi na so emu bedu hanom a na mama mo metiri so na mo pese mo kire se mo am no oga eti se si ade pressure ne be ko to the next level akwa kodu esanse de nyame apagya no na ye ne kase no ye ne de kora untumi embre na se de se ye bono ye abono for bloggers ena yete ne de ye kan ye de mu ye kan de nyame e de ye kro no so nti wo so bit much adwen che na de ato no na comment section ho mama obuo nya ni de atumi abem na ateni no so mo ache so na mo ye de ya Asante eya Asante na Ghana nyina so hene ene na situ kotoko hene medin dia tesem hene kwaku o mo nyina mo ene hwa enya ado makram